Wɔyɛ gidigidi kwa. Wɔsɛ ɔpɛ parliament akɔ. Papa yi ɔte wei. Alidu Seidu. Ɔyɛ parliamentary candidate. Ɛwɔ Asoase. Asoase, yes. La ilaha illallah. Adɛn? Ɛwɔ Asoase. Yes, ɔyɛ parliamentary candidate. Mesrɛ wo, ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔpɛ baabi foforɔ nyina. Adɛn? Ah, na wopɛ baabi afa kɔ parliament asoasoase. Alidu, wallahi, mɛtu fo, wontie, mɛtu fo a yɛtie. Sika no pɛ bi boɔ na tie o. Sɛ wofiri so as DC yi anaa MC yi a, masa, wɔ mmɔbɔ kyɛ nipa bi awiase. Oh, sir. Ɛkɔm ɔde mi Are you speaking from experience? I'm speaking from experience. Experience. Nisɛ wotɛ kɔm de o. Ɛdɛwɛ butu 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 butu. Ɔno bɛ pɔnkɔ o si ɛkɔm de o. Eti ale du o, mɛtu fo ɛ. Yɛba program da bi a mede ne kɔ gya. Mese mese wutie. Mese ale du mi nua no, mi nua no mɛ tu asɛm. Yɛdwuma no. Sɛ wote so a na ate so sɛ wofiri hɔ pɛ yɛbɔ ne paa masa wo ɔmɔbɔ kyɛ nipa bi awia sɛ yɛbɔ ne paa Alidu walayi alidu alidu sika pɛ sika kɔ baabi o sika wo sɛn no no alidu ɛwo nkosi aga wopɛ baabi afa kɔ parliament ase aso papa yɛbɔ ne paa o na so ase deɛ wobɛ wobɛ alidu wobɛ dɛn yɛbɔ ne paa sɛ ɔnyɛ dɛn mímí tu yi. Na asoase deɛ mímí tu yi wɔn de bɛ tu asoase asɛm deɛ yaka wie. Papa anabɔ fifa yɛ yɛ tiɛ sɛ asoase asɛm yaka wie. Two factories asɛm a wɔka no wɔn na ɛkɛ saa asɛm no. Oh, vice president kan yɛ. Yɛ fɛn sɛ vice president Dr Mahmood Bawumia. O na so wɔn deɛ okura degree wɔ nturom nturo twɛm. Oh, wa wa ala Oh, sɛ Bawumia, no, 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 everybody knows Bawumia. Wɔn dirty work na ɔma no yɛ o, adwuma a ɔma no yɛ ara no. Bawumia okura degree ɛwɔ ntoro. Why NDC mo tagi Bawumia? I mean, I mean, ayɛ sɛ MP bi no ɔwɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ yi afigya ase no. Last minute no kɔhyia program bi. Ɔse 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 tobo aledu aledu ɛntiɛ aledu tiɛ ah mini nasa mini mo tiɛ wonim ɔno nso twɛn toɔ kakraka bi. Ɔse the whole NDC government yɛ wɔyii ne DC ɔno abɔkɔdwa dɛ tena hɔ no wɔyɛ projects mmiɛnsa pɛ. I mean, how can you? Ɛsɛ ɔbɛtena ha kan wa. Bɛkyɛ sɛ but nanom mekɔhyia no bɛyɛ nam kɛkyɛ sɛ maramfo ɛnkasa saa politics ne nyɛ yɛ o, but ɛnhwɛ Nyankopɔn anim ntwa ntorɔ kakraka sɛ ɔhɔ DC no meba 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 aledo meba a yɛde no akɔtena hɔ sɛ ɔnyɛ adwuma wo sɛ three projects pɛ na ɔyɛyɛ. I mean, afei de ɔbɛka sɛ ma meɛte ha nyɛ me na mɛka mo asɛm ama mo na mesɛ then you are not a good politician, wonte politics no ase. I mean, ebi na bɛwom yɛyɛ no wo sɛ deɛ yɛyɛyɛyɛ two two wɔ sɛ deɛ two projects. Two factories. Two factories. Moyɛ dɛ. Okay, sɛ sɛ wo sɛ nkurɔfoɔ asan de wɔ ayi mboa bobɔ bi so. Na kò wá sẹ́mu ọ̀nyẹ́ kò wá sẹ́mu. Adeɛ no adeɛ no sɛdeɛ sɛdeɛ wɔn mpini kan no wotie ɛ sese no obiara hu adeɛ no mu nya baabi nfɛ nfa Bawumia baa ha n'ano yi wɔnya biribi nfɛ nkyerɛ o. Nana Akufo Addo na di ka baa yɛ sese wɔn mu nneɛma wɔn de kyerɛ speed ramps sese baabi wɔn bɛyɛ speed ramp koraa no wɔn sɛ yɛ project ɛne traffic light. Ɛwɔ he? Oh, Bawumia bɛɛ n'ano yi wa wa commission bi wɔ kuro bi so ewura fi. Wɔ commission speed ramps. Speed ramp. Speed ramps. Ah. Ɔno bɛ fufu fɛ yamma pɔnkɔ asa na ɔka no so. Bɛsɛ wɔ commission speed ramp nada yi. Ale du dabi ɛ program no yɛ medical ka ɛ medical medical ka kɔsɔ ɔmpɛsɛ ale du ale du ale du ale du bi ka. Masa ɛnyɛ n'akyi na mi kan mɛ Ale du ale du you are talking to your senior so be careful. Ɔboa kontompo ni wodwa. Wotie deɛ mi Masa wɔn yɛ adeɛ bɛbɛ dɔw yɛ n'ano mpɛ. Eti deɛ mi ka sɛ ɛ tiɛ Bawumia sɛ obi yɛ nfɛ Bɛɛ kontompo a. Ale du basima na Bawumia kyɛ ntorɔ. mu abɛma. Bisu okura degree wɔ ntorɔ mu ntorɔ mu. So that is it. Masa ma ni wi. Projects here yɛyɛ as government. Ɛwɔ hɔ, they are visible. Obi ahu sentiment yɛ yɛte mu yi. Obi yɛ nim projects here. John Mahama. Factory bɛyi. Efi Professor Mills apɛn so ba John Mahama apɛn so. Nneɛma a yɛayɛ a egu hɔ. Factory no wɔ he? Hwɛ, ɛyi de paper bi kyerɛ mi seesei. Meba na ne dwantoa. Commenda. Wonim sɛ nɛ ɔmo frɛ me love foɔ frɛ me anɔpa sɛ gye so ayi bi. Wonim company bi a yɛfrɛ no Prefos. Ayɛ dɛ. NPP foɔ tracker ne sɛ ɛwɔ so sɛ ɔmo so ɔmo acomplete Prefos. Ah, nam sɛ ah, Prefos no. Ɛyɛ individual bi deɛ o, wɔyɛ mi ame kura mi personal madamfo a pray for so ɔno ara na titi ne bɔwura mu ati ne company na asi ne dan fɛfɛɛfɛ. Ɛwɔ NPP tracker so sɛ wɔn na complete yɛ. How how pray for mo de mo de tiwɔ sɛ pray for company no. Ɔnte aseɛ. Mo na mo complete, I mean, how come ɛ pray for so tie wọ́n ní nipa ọbẹ̀ commission pray for so company ìwọ tó n fọ da something me time yẹ yẹ time. Papa. Ɛnna one NPP tracker so sɛ mɛ wɔde document n kyerɛ mi no. Ale du wadere ga kora wasan kora ɛwɔ yɛtu fo awo ntie. Ɛyɛ nukurɛ. Ɛnu nu nu nu. Maame nsa tɛgɛ kɔ. Keep quiet. Alidu Pacho, ya be fair to my life. Yɛdi ne tie mi. O de o sa pati pati maa ba mɛ kɛmɛ nsa wo. Ɛ o tie ɛ tie nti ntoro no wɔn twa no, the ordinary Ghanaian no a wɔte hɔ no ɔwɔ wɔde nfam ɔno na nim adwuma a NDC ayɛ ɛde ama Sante ne Asanteman. What are they talking about? Wo ɛbɛ nanu bɛ wo nam na wo commission speed ramp. Ɛde adeɛ no ɔyɛ a wode bɛkyerɛ Nana Akufo Addo no abu kura ba ɛ antentam na bɛ wia. Nti the various project ɛkɔ so wɔ schools ahodoɔ. Hey, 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 papa, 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 tie, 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 tie. Blocks ahodoɔ. Tie, tie. Maame nkwa nura ne nkwa mi deɛ nura dɔn dɛ ɛ ɛ ɛ ne nkwa. The way I say say akɔ yi wɔyɛ ne nneɛma no. Allow me to control me. Hey, hey, speed rounds, I'm telling you, ɛne traffic light ɛna Bawumia ɛna wɔ commission. Ɛwɛ. Ɛduma bɛ na mutumi yɛ. Jajaja ɔkɛ kan no. Ɛntura na bɛ bɔtwa de bɛ di wɔ maa ne na ntura nu a. Ɛdi ɛdi na mutumi yɛ. Lande na bɛ brɛ. Lande. Wo wotɛ tɔ kɔ mɔ ntɔ wa. Lande lande na bɛ brɛ. Ɛdi na wo yɛ. Lande masa. Mane mane lande. Lande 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 lande. Ahinfa na wo bɛ fa kɔ. Mane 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 la. Ayi Nhyira 104.5, number one Akan radio station. Abo Afifa ya mapɔnkɔ na mo tie ne kare na ɔno yɛ former MC ɛwɔ Joshua Jampe Municipal. Wa Honorable Alidu, ɔsi mo commission speed ramps me, but ɔno mpɔtɔ ɛfɛ mo commission no. Ɛfɛ na bɔ mi commission speed ramps. Fɛ bɛ mi ebusa. Ɔbɔ Oh, let's. Ɛ di oh, maa bi de ɔno ɔno nam nam nka. Mese mese. Speed ramps. Una wo kan wa. Speed ramps. Una wo kan wa. Ɛkwan no kura no wɔn mu anyɛ bi yɛ no ɛna bɛ wuli commission. Honorable Alidu mi ni nkɔmɔ. Bɔn mi apɛsi to Asante. Ɛdi aduma no mo ayɛ ayɛ a bɛ commission. And of course, ada esi sɛ yɛn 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 hwɛ ma yɛn ma security sɛ ma fɛ. Yàmú ayɛ mi nua, yɛ madamfo paa. Na de bia metu ne fo a wɔntie. Wowɔ futu wo wo yàmú. Ɔnà bɛ yɛ bɔ pɔnkɔ bàtúmọ̀ ne nkasa. Masa nkasa nam te ama meyɛ din. Wagye din, wanyɛ din, but mesrɛ wo de wobɛkɔ parliament a mame ahwɛ wopɛ baabi akɔ ba. Papa so sɛ papa wonim deɛ di kan ma menkyia wo ne watiefo ɔmo nyinaa gye wo so na mame nti ɔ papa ɛno a ɔmampanyin abɛdi akyire, His Excellency Alhaji Dr Mahmoud Bawumia, the most credible politician you can find in Ghana today, Dr Mahmoud Bawumia. Look, hwɛ, mekae sɛ Zongo mpanyinfoɔ atwerɛ letter de brɛ me sɛ ɛhu Kumasi Central Mosque yi, yɛma Zongo asase no 1947 na ground rent aboa from that time till 2019 na ɛho sika no ɔmo ahyɛ aseɛ ɛregye ntoboa because aboa paa bɛɛ ɔmo akɔ pere ama aba eighty eighty 87,000 Ghana cedis na emu ano yɛ sɛ dɛbi. What is 870 million? 870 million. Sɛ o maame ɛwɔ aware ase a wɔnkyerɛ kɔm nti no ɔmampanya bɛdi akyire wɔ hɔ deɛ a ɛneɛ ɔmo de ba ama me nso mede akɔto n'anim. Ɔmo de baeɛ no, mebɔ yɛwura regional minister amanneɛ ɛma me metwerɛ letter de to so, regional minister nso ɛma yɛde kɔma His Excellency Dr Mahmoud Bawumia. Papa, wobɛgye adi sɛ saa sika no ɔkaa sɛ ntoboa a mo ahyɛ aseɛ gye tɔkwafa taku ne sɛmpoa no ɔmo nya agyeɛ. Ɔma yɛ sika no ɛma yɛbɛtuae ɛma ɔsan 87,000 ɛma san ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnka nkyerɛ wɔn sɛ ɔba bɛyɛ refurbishment of Kumasi Central Mosque. But ɛyɛ ne personal money? Ne personal money. Anaasɛ from ɛnyɛ government fund bi nfiw baabi a ne bɔtɔm sika. Ɛnora ɔba asoase. Wabɛcut sod a yɛbɛhyɛ adwuma no ase. Masa, wokɔhwɛ adwuma a ɛbɛ abɛkɔ so wɔ Central Mosque a, wobɛbɔ wo nsɛm ama no. Oh, masa, masa, wokasa nam wɔ ama meyɛdi hwɛ wo. Wode meyɛ bi tia wa, fakyɛ me. Mepakyɛw. Papa, ofiri hɔ no, ɔbaa Kumase Academy, Kumaka. Ɔbɛ commission administration block. 12 unit classroom block. Ɛna another 6 unit a ɛwɔ Kumaka wo. Na wɔ so wɔkɔ Asabi ɛkɔ commission, me na mefrɛ no koraa sɛ Excellency, mekɔ akɔ ne mu mpɛ sɛ wo na akɔyɛ ma me. Oh, most of the issues no ne projects ni bi wɔ no mu a yɛne yɛne tɛ da bi a ɔba a, ɛ wopɛ one person a ɔyɛ affable paa, ɛyɛ Dr. Mahmood Bawumia. And humble. And humble, I'm telling you. Na wɔ sɛ yɛkɔ Asabi kɔ commission Asabi Health Center ne yɛsan ba One Day One Factory yɛ ha yɛ ha yi. Wonim sɛ obɛduru Kumaka 7 o'clock na ahemfo no nyinaa wɔ hɔ aso ase yɛ choked. 7 p.m. or 8? 7 p.m. Okay. Ɛna obɛduru yɛ, ɛna meka kyerɛ me ne na Chairman Wontumi, me ne Chairman Wontumi kasa ne na me se, oh yes. The governor. The governor. Governor of town. Ɔyɛ adwuma, the governor. Governor of town. Ogyina ne nan so sɛ ababa yeyeyeyeye, movement is a movement stronger than apartheid. Ɔwɔ hɔ, ɔwɔ hɔ, ɔwɔ hɔ, ɔyɛ adwuma gidigidigidigidi. Masa, masa, yɛ bi ɛ ɔhyɛ hɔ papapapapapa, ɔyɛ adwuma gidigidigidigidi. Eyi papa, obɛduru hɔ no ne yɛ sɛ satan na ade asa. 1D 1F nso na nka wɔ sɛ ɔkɔ hɔ, ɛkɔ ɛkɔ ɛhwɛ hɔ. Emu di ɛhɛn 1D sɛ dɛ emu di ɛhɛn bɛbɔ aprɔ. Ah, oh yes, yɛyɛ n sɛ yɛbɛ process mango, orange. Okay, that's ɛna jam. Ɛno de ɛyɛ o project. Yɛni ayɛ de ɔ yɛde asɔ bɔ fɔm. Aba bi no. Aba bi express de. Na aba bi o project na ɛyɛ ɛyɛ o project. Oh, na sɛ mɛ na o kɛ. Aba bi o project. 1D 1F no n ti ase ana. No mo ti ase paa. 1D 1F no ɛyɛ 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 ɛyɛ. Government partnership. Yes, ɛyɛ private public. Ɛna sɛ na mo ka yɛ. Ooo, na partnership wúni ma juma yɛ Ɛni no. na ɔbɛ sisi factories. Wọ́n yɛ de asɔ bɔ fɔm o. Wọ́n yɛ amɛto bi na wọ́n yi wọ́n yɛ sa sa Ɛdan sa proof ɛdan o. Ɛdan na ade bɔ fam. Hwɛ, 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 tie. Ɛna so ɛdan. Ɔn Ɛdan na ade bɔ fam. Ɛdan. Afa afa mpa. Five bi wɔ nom a ɛyɛ existed wada seɛ. At a point abedu baabi a ɔntumi move bio. Saturated point. Nti ohia expansion. Na ohia Mo nyɛ ntam, mo nyɛ ntam pa. Na aban no aba abɛsɔ w'asene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ expand ama ɔbɛko bɛnya nya adwuma yɛ. Waba to adeɛ. Saa yɛ Papa, yɛ wɔn mo tia oh, masa as media people. Saa na wɔn kan yɛ. Cannot be fair to my listeners. Oh, oh, ɔn deɛ no ɔyɛ fair to me. Alidu, mentra na Alidu ntoto a Ɔna yɛ mo sɔ pia. mpɔ akyɛ sɛ ɔpɛ wakyɛw na afei ɔsɛ. Ɔnsa mpɔ kyerɛ bi o, san pa kyɛw ne obi Obi ɛnti. sɛ sisi asa no yɛ ayɛ de. Pa, aha, okay. Okay. Wato bɛrima. Papa, eti saa wei 1D 1F a yɛka wɔ aso ase yi, yɛde asɔ bɔ fam o, na ɛnɛ kɔ hɔ kɔhwɛ w'ani so adeɛ. Eti even ɔbaa yɛ koraa no, nneɛma num na ɛwɔ so ɔbɛyɛ, wɔntumi anyɛ mu mmiɛnsa, mmienu na otumi yɛɛ. Na wobɛtena na ɔka sɛ wakɔkɔ machine speed cancer na ɔpa kyerɛ sɛ eti na meka sɛ yɛama pɔnkɔ nka nokorɛ, me na madamfo no. Na me maka no. O masa na woka ɛ wo ne yɛama pɔnkɔ, wo ne yɛama pɔnkɔ saa kyɛ a ɔyɛ nipa a oyi politics nkyɛn a ɔyɛ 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 good, ɔyɛ gentleman. Sifo na me ɔyɛ nkɔmra. good na ma ɔde politics ba ɔnka mu nokorɛ wa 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 wote yɛ ntɔnkɔ na wotwa. Hwɛ papa, deɛ yɛka kɔsi nyinaa ne sɛ ɛ NPP deɛ atwa mu no atwa mu, deɛ ɛba yi ne yɛka ho asɛm, yɛse insha Allah. Deɛ atwa mu atwa mu. Onyame Ntorɔ no ɔmo twa ɛma no, Nana ntwa, Addo ntwa. Dankwa Akufo-Addo toa so bio a, Oh, dabi. free senior high school Ɔde deɛ no ɔkɔ yɛmfa nka asɛm bio. Yɛwie hɔ, akwadaa a wobɛwie school biara a wakɔ senior high school awie biara no, saa student loan no sesei wonkɔpɛ guarantor bi ama. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo se wo student card ne Ghana card ne kuta wo no kɛkɛ koraa no, ɛne admission letter no, ɛyɛ automatic sɛ wobɛnya student loan no wakɔ akɔtua wo school fees no, wakɔ wo school awie. Wowie na wonya adwuma yɛ a, afe baako bi wɔ hɔ a ɛno no ɛno yɛ bonus ansa na watua no taku sɛmpoa. Masa, sɛ wosi wei ɛyɛ mpuntuo a, mehu mpuntuo bi a ɛfiri baabi a ɛbɛtumi ayɛ mpuntuo ama ayɛ. Nti deɛ yɛka kɔsɛ nyinaa ne sɛ hɛ yàmú apɔnkɔteɛ ɔno anim sɛ NDC alose election. Oh, big time, I'm telling you. Ɔmo lose. Oh, Ɔmo anim sɛ NDC mese alose election no. Even His Excellency John Dramani Mahama. Ɔno koraa nim sɛ election no ɔmo alusu awie. Papa, enti amamu a ɛrekɔ yi, wode toto ɛnora deɛ no a na ɛte sɛn? Mesrɛ wo. Masa deɛ mmaa ɛka sɛ ɛbɛyɛ ne ayɛ o. Ɛdeɛn na ɛsɛ ɛbɛyɛ a yɛnyɛ ɛmo nka. Masa, enti no yɛayɛ bi pɛ deɛ ɔnyɛ bi da na ɛsɛ no sɛ yɛmɛ amfo na kyerɛ no ntoa so wɔsa nneɛma a yɛayɛ paa deɛ a Ghanafoɔ wɔn ka yɛ Ghanafoɔ wɔn ka yɛ wɔn bɛto no boom. Ɔyɛ municipal chief executive wɔ Asokore Mampong ɔsan nso so ɛyɛ parliamentary candidate wɔ Asawase constituency ɛna mo te ne kɔ na ɔfa wɔ fie afa ma megye nkratoɔ na menyi wei kurakura mfiri me ba me ba na afa ma wo time ne yɛahwɛ dada issue security matters arising and of course um, um, dada issue yɛnyi wei mfiri mu. Go, good people of Ghana. Here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin immediately you cough into it and wash your hands with soap and the running water. Avoid shaking hands and use sanitizers as often as you can. Signs and symptoms of coronavirus include fever, cough, sneezing, and difficulty in breathing. Should you experience any of these or for more inquiries, Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛma no wɔ phone no so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ phone no so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛma no wɔ phone no so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ phone no so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Daa meka kyerɛ wo sɛ, sɛ edwie, ofiri tirim bɛtɔ badwesɛm mu a, na ɔnyerae na mmom ɔretu mpasa. Enti ɛnnɛ, sɛ wohyia me wɔ prama yi so a, gye w'ahome, ɛfiri sɛ ha na yɛsi amammerɛ ne amanneɛ kɔ so. Ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. Yɛato ne din Amammerɛ Akwankyerɛ. Enti onua, sɛ wopɛ Akanfoɔ amammerɛ, abakɔsɛm, mpaninsɛm ne atetesɛm paa deɛ a, ɛha yi ara na ɔsɛ ɔba na yɛn nyinaa yɛyi aku de gu awia mu. Mo somfo, Kwame Agyenim Boateng, wohyia me akyire hɔ a, frɛ me Nana Kɔkɔɔtɔ mɛgye wo so. Me na berɛ no so a, me ne m'apamfo tena aseɛ na yɛdwɛɛdwɛɛ pɛ amammerɛ ne pomasi berɛ. Kae sɛ, ɛyɛ Kwasiada biara anwummerɛ nnɔnsia ne fa kɔsi nnɔnson. Sɛ woka yɛn ho a, nneɛma pii wɔ hɔnom a wobɛtumi asua bi. Amammerɛ akwankyerɛ, wobɛtase nimdeɛ. Daa meka kyerɛ wo sɛ, sɛ edwie, ofiri tirim bɛtɔ badwesɛm mu a, na. Ɛbɛnya ɛyɛ one body guard um, ahead of 2020 election. Citizens nso pa kyerɛ sɛ moyɛ sɛ na moanyɛ fair to them because every citizen is also equally important to a security. Wa um, ɛdeɛ ne ne deɛ na ɛkɔ mu nti ama um, uh, member of parliament yɛ bɛba bɛnya ɛyɛ one body guard yi. Me nua ma me nsa nna w'ase na me nsa nkyerɛ atiefo nyinaa bio. Na deɛ meka ne sɛ one arm of government a ɛyɛ least respected but adwuma a yɛyɛ nso so no emu du because without parliament no Ghana ha adwumadie nyinaa will come to a halt. Because about 95 to 99% of aban nnwuma a wɔyɛ nyinaa no passes through parliament. Oh, okay. Yes, passes through parliament, but wei no asɛ atiefoɔ ne Ghanafoɔ no dodoɔ no ara no nnim. Ɛno nti no, eh, sɛ yɛreka a, yɛ a na sɛbi ebi adwene ne sɛ o mmarahyɛbadwafoɔ no are asking for too much. And mmarahyɛbadwa office no yɛ elective. Ɛyɛ elective no, wobɛbɔ aporɔ, eh, ɛwɔ sɛ ɔmpɛsuasofoɔ kɔpɛ wɔn kyɛw na wɔn ato aba ama wo. ansa na wotumi abɛyɛ mmarahyɛbadwani. But sɛ wokɔ eh, judiciary deɛ a, ɛnte saa. Nanso so wɔn no, wɔn nso wɔ eh, apolisifoɔ a ɛbɔ wɔn ho ban. Even right from magistrate to circuit to high court to appeal court and then to supreme court, obiara wɔ bodyguard. Oh, okay. Sɛ wokɔ, yes, right from the magistrate. Wow. Yes, sɛ wokɔ executive so so a. Wate aseɛ ɛɛ wɔyi wɔn deɛ no. Yɛ sure sɛ program no wopɛ sɛ ɛyɛ kama kama. Oh, ɛbɛyɛ kama paa. Ɛdeɛ bɔ mmɔden na afutuo no ɛnkɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ. Ɛfiri sɛ gidigidi yɛ ɔde astate yi. Wɔyɛ gidigidi kwa. Wɔse ɔpɛ parliament akɔ. Papa yi ɔte wei. Alidu Seidu. Ɔyɛ parliamentary candidate. Ɛwɔ Asoase. Yes. La ilaha illallah. Adɛn? Ɛwɔ Asoase. Yes, ɔyɛ parliamentary candidate. Mesrɛ wo, ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔpɛ baabi foforɔ nyina. Adɛn? Ah, na wopɛ baabi afa kɔ parliament aso Asoase. Alidu. Wallahi mɛtu wo fo wontie mɛtu wo fo a yɛ atie sika no pɛ bi boɔ na tie o sɛ wofiri so as DC anaa MC a masa wɔ mmɔbɔ kyɛ nnipa bi awiase ɛkɔm ɔde Well, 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 hi, Nhyira 104.5 for number one Akan radio station. Afei na ɔdwa ne yɛ feed na ase bia wohwɛ wɔ Facebook nso a Nhyira 104.5 media ne papa. The general no pay offer FIFA ya Pɔnkɔ yɛ former MC ɛwɔ Jusu Jabin municipal fie na yɛdi nkɔmmɔ saa nso sɛ ɔnabo Alidu Seidu ɛyɛ MC ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn balafo kɔ Asɔkɔre Mampɔn a in terms of constituency wɔn fɛ no Asawase nti ɔyɛ parliamentary candidate ɛwɔ Asawase ɛwɔ ɛma MPP nso so ɛwɔ hɔ yɛwɔ fie na yɛdi nkɔmmɔ ɔfa Ma ma yɛnhwɛ other issues um, wa yɛnhwɛ um, independent candidate uh, matters arising from Ashanti region na yɛnhwɛ um, um, uh, ɔbaa no na uh, it's becoming a part of the system sɛ sɛ mm. obi kunu wu a na yɛ sɛ ɔbaa no mi di adeɛ I mean, in fact nkɔfɔ ɛpa kyɛ sɛ the timing and uh, look at Ghana yɛ kind of politics yɛ no. You see papa memu ano nsi kura. Yɛ nu nkɔmɔ a. Sɛ wohwɛ. Independent candidates yɛ to asi to Asante mantam a in the camp of NPP a ɛno kyerɛ wo wɔn su ne wɔn baeɛ na nka party a ɛwɔ power deɛ some of these things no kɛntɛ nsi one wontumi as their leader in Ashanti region no ɛyɛ disastrous Ne leadership style and his you know modus operandi biribiara nyɛ but amanfoɔ nso fili no. Oh amanfoɔ yɛ aboka amanfoɔ amanfoɔ ɛhefoɔ. Na sɛ deɛ ɔne nkɔ. Wontumi became popular in 2016 because of the intransigence of nipa bi coupled with ntu a Nana Akufo-Addo ɛne Bawumia betwae. So you know he was seen as obi a, a savior. When was the last time a wontumi no mu no kura hu no? Kyɛ sɛ ɔntumi mpie. Wɔn mu bi ba yɛ na ɔdidi akyerɛ bie sɛ sɛ nko deɛ ɔmpie kuma se na ɔnyɛ sɛ nneɛma no ano ɔyɛ ne ka ne. Papa maame nkyɛn ɔhwɛ ɛkɔm ɛya. Nnipa ni abiri kura yi mu paa. Ɔmo ni abiri sɛ sɛn. Nnipa ni abiri because bɔhyɛ dodoɔ ne nturo no. Asanteman mu kura deɛ Asante ayɛ mmɔbɔ kyɛ baabiara. Biribiara nyɛ. Four wasted years. Ɛ afikyerɛ ha yi a wofiri tech junction na firi tech ha na kɔ junction hɔ ɛkwan yɛ wɔn nso wɔn yɛ just look at what is going on. Contractor no kura ɔdi sɛ ɔkɔ. Nothing is moving on. Hwɛ kurom. Deɛ ne tiri ayɛ yie nneɛma no wɔnyɛ sika kakra kɔfa nneɛma a wɔso wɔtɔn no yɛntɔ. Nti ɔfa ɛ ehu na. Nana wɔn ntia na ɛma ɛma bi meba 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 wɔn ntia na ɛbi kɛtɛtɛ ɛma bi rasa wɔ ha ɛba ha nsɛm ano wɔn nka wante sɛ bosi a wɔn akɔgye koraa ase 4 years nnipa no bɛtwa ntoɔ ama wɔn tie tuaba no ma ne bum. Wɔn biribi asɛe. Masa, you, you, you see, you are dealing with nipa. Nipa. Metie o pa. Ɛno na akɔba sɛ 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 wuntumi abɔnten kuro ntumi mpie no. Wuntumi ani ani no 2016 no ni. So I'm telling you, sɛ the way a wa manage ne party no, ɛne failures. Wɔn a wɔgyidie so wɔn disappointed, wɔn ama nipa no aba mu abu. Eti what are you talking about? A Santiman ɛbɛgye ti asa akɔto aba ama nkurɔfoɔ mu. It won't, it won't happen. Yes. Nnipa no aba mu abu. Deɛ wɔn bɛ sɛ wɔntumi anya bosia kakra a wɔde di dwa kakra nkora nneɛma no yɛntɔ. Hey. Deɛ ɔnya bia deɛ neɛ nasɛm kora yɛnka. Bibia everything. Banks yɛ ɔbɛgu no edwuma aguo unemployment level. I mean, what are you talking about? Nipa to aba based on bɔhyɛ a wohyɛ no no deɛ watumi ayɛ ama no. Nti me deɛ menkɔ baabi a mesesa ntoma mu ha yɛ Kumasi a. And Do you expect the people so wɔn bɛba bɔnten bu mu asa abɛto aba ma Nana Akufo-Addo? It won't happen. Ofa, you think say President Mahama is an alternative? Why not? Why not? Ghanaians, John Mahama was in motion. He was on course. Providing everything. Beba, beba, ɛna ntuo no, papa. Ntuo etumi sɛ yɛ adeɛ o. Ntuo tumi sɛ yɛ adeɛ paa. Nsɛm akɛseɛ akɛseɛ ɛna mede wontumi ayɛ example no. Sɛ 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 wontumi mpie abɔnten sɛ deɛ nɛtoɔ nsɛ sisi wɔyɛ no nneɛma nyɛ so ne ɛwɛ. Ɛ sɛ sɛ wɔn ani ati mu yi santema mu ha ɔno nko na ɛbɛn mu o ɔno nko na sika wɔ ne nsam ɔno nko na adwuma ɛkɔ so wɔn a wɔn aka nyina obi adwuma ɛnkɔ so. Oh, what, talk to the business people, the tycoons, they will tell you. Kɔm wɔn ayɛ wɔn ntumi nkasa bayɛ kasa wɔn tie. I'm telling you, big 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 business people wɔn wɔ Kumasi no. But wɔn so ti nkɔfɔ nso they think even if Akufo-Addo is no not no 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 I'm telling you Mahama is no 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 Mahama is an alternative. Ɛnu yɛ figment ɛyɛ just ɛbi ɔfɛ nkurɔfoɔ bi ayi. I am telling you safɛ ne nkurɔfoɔ ho John Mahama ho nfasoɔ ɛne NDC ho nfasoɔ. Oh yes, yes. Eti less than 2 months yɛkɔto aba ɛna na metu Alidu sɛ edufo no sɛ ɛ Alidu mi nua no deɛ ɛyɛ radio so obi bɛfi si yɛ kɔda bi yɛ nam fofoɔ paa tam deɛ meka kyɛ Alidu sɛ Alidu adwuma as MC DC no MC abo yɛ dua aban ko pɛ wode the first person yɛbɛhia o sika no a wosɛ ne bebrebe ɛhenhan buses yɛ soa nipa nkwadaa kɔtɔ gyae ne pɛ sika toto baabi me deɛ wanya mi o ɛna mi tu fɔ because mi nam mu bi wote ase wo ɛne ama sɛ mi deɛ mɛ tu fo mi gusu tu fo asoa sɛ sɛ wonim na wonim na nim Alidu wofunu ne ɛbɛfa. Oh yes, oh mi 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 ɛnɛma a wɔyɛ no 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 IGP no security ɛdi ɛnu no offer it's a threat offer it's a even though he's here mesi onim onim na deɛ ɔyɛ no ɔkɔ so yɛ ayɛ offer is a threat it's a threat ɛnyɛ threat offer you are threatening is from national security ni wɔn bɛtɛ mi fún mi wɔn ntɛm mesi deɛ ɔyɛ no sɛ wɔn nyae Mɛmɛ akyina akɔkɔ na nkyɛn yi o de o bɛ hu ɛ ɛ mo yɛ madam fufu ɛ wo tie ɔfɔ ɛsɛ ɛnyɛ threat ɛtrɛ ɛnyɛ threat mo na mo yɛ ɛnyɛ madam threat mesi deɛ ɔyɛ no ɔna mu deɛ ɔyɛ o Mɛmɛ akyina nneɛma basabasa no ɔyɛ na so ase no ɔyɛ dɛ sɛ wɔ wɔn na ɛtoɔ no busa no Alidu wɔ yi na do Alidu Alidu sɛ but o yɛ allegation daba yɛfrɛ no dabaru dabaru wɔ nyɛ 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 ohun saa no ɛti deɛ meka n sɛ nefa si fam mama there is no way Asante ne Asantuma bɛgye twi te sɛ deɛ naano Nana Akufo Addo a moto maame bum obiara na wɔbɛto aba ma bum sɛsi o enum a aguo kɔ magazine kɔhwɛ ɛno a wɔn sesa nkurɔfoɔ kɔgu kɔ ho atwa picture bɛto magazine no go area wode yate General Mosquito as at 10 p.m. magazine na nnura wɔ hɔ fuoni bɛhwɛ. Dabɛ ɔbɛ Kumasi. General Mosquito. Ɔbɛyɛ dɛ. Jesus Christ. Ɔbɛ no wɔ no wɔ engine left. Na mi tie no kwansa na mbɔ. Ɛti deɛ mi kan sɛ tie o. Tie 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 tie. Papa deɛ mi kan sɛ. Ɛnyɛ deɛ Asantuma bɛgye tua bɛto aba no saa bio. Maame nkɔ. Ebi sɛ mpanimfoɔ sɛ si ade yɛ o. Na ndɛ ɔyɛ nya ɔfa yɛ. Adeɛ a Nana Akufo Addo ama Asantuma ne Asante ahu no. Masa. There's no way. Nsu akana mi nkɔ mra. Nsukɔm ne me. Nsukɔm ne me. Nuti kakra mi nkɔ mra. Ɛha nhyira 104.5 ɔfa afifa yamma pɔnkɔ ɔno ɛyɛ former MC ɛwɔ Joseph Champion na wɔte ne ka ɔfa ya no pe basa. Ɛno tena Snow Fire Skin Cleanser. Krisɛ bi nka nkyerɛ sɛ yɛwɔ pimples ne how ɛwɔ black spot na ɛwɔ wɔn ne adeɛ nyinaa ebi yi nyinaa deɛ firi hɔ. Wei ɛyɛ Snow Fire Skin Cleanser. At the same time ɛwɔ Snow Fire saa Snow Fire Cleanser no ɛwɔ mu. two type, that's two variant. Yɛwɔ pink box, ɔno ɛyɛ original, ɛna afei yɛwɔ blue box, ɔno no ɛyɛ mild skin a ɛboa mo ɛna ɛyi ɛyɛ efi no nyinaa ne skin ɛyi no nyinaa fi ho. Mo a mo razor bumps nyinaa ɛbɛyi no nyinaa de afi hɔ at the same time. Ɛsan so wɔ snow fire fortifying shampoo ɛna wɔ snow fire tangle free conditioner. Ne nyinaa yɛ mmaa oti mu nwi sɛ baabi a nka kakra ne adeɛ wɔ mu no a sɛ ma ɛkyɛ sɛ ma oti nwi nyinaa yɛ nnɔme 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 kama. Bɔ mmɔden sɛ bɔkɔ ɛyɛ Densu Industries ɔmo na akɔfa ba a wokɔ cosmetic shop anaa pharmaceutical shop bi a ebi wɔ hɔ ɛno asɛ wofrɛ ɔmo ɛwɔ 020 224 0051 020 224 0051. Bɔ mmɔden afrɛ mu sisi asan so so ɛna so sɛ gya no asɛm nka nkyɛ si adeɛ technological biribi a ɛkɔ so ewiase ɛsesa ɛno nti for 43 years ne na yɛn mu ayɛ adwuma in terms of banking deɛ ɛsi ɛwɔ experience yi papapapa tɛmi sraw. Bɔ mmɔden a sɛ no nso te gya no a ɛbɛdi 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 nsawose aboa wo na ɛbɔ mmɔden a mɔde sɛ digital bank na ɛwɔ ɛwɔ wiase nyinaa no biribi akɔ yi papapa so ɛde ama wo. Nti 5G Ghana Bank Ghana and only move a yɛbɛtumi abɔ yɛ pɛ sɛ bɛba so te gya no a remember sɛ ɔne yɛbɛdi nsawose biribi account hɔ now. So the world is evolving in terms of technology when it comes to digital banking. So the general, the future is you. Nhyira 104.5, number one Akan radio station. Minia London Bridge Sounds anɔpɛ yi ɔfa minia minka kyerɛ sɛ ɔtie oyie papapapapa ɔwɔ Oforikrom New Site, London Bridge Sounds ɔne ne mame mama owusia dabi nyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ bi ɔwɔ sɛ mpa ɔso ɔtie Nhyira FM a wɔn so wɔtie mi a wɔn aka yɛ amanfoɔ ne bere abereɛ no papa. Ɔfa mi da ase ɛna de sɛ yɛn wrap up na yɛmfa nsɛre se. Papa, papa, baabiaa nipadɔm wɔ biara no, you should expect the unexpected. Ɛduru baabi a masa politics a yɛyɛ, obi adwene yɛ ne sɛ wonya delegates no a wawie, obi nso adwene tumi yɛ ne sɛ daabi, me deɛ mɛtumi awene. Wokɔ election a, wowɔ adwene sɛ wobɛtumi awene o, na mmom no deɛ wɔ sɛ wote aseɛ no sɛ sɛ ɛnɛ ɛna wokɔyɛ na anyɛ yi na wonya abotrɛ a, wo so wo mmerɛ bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Memekae 212 ɛna party panyin bi a ɔnya ne baabi korɔ ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ wate se yɛse Asoase constituency MPP ni bi wɔ no mu a ɔyɛ strong, yɛde ne ba a ɔbɛboa yɛn. Ɔfrɛ me fie, meka kyerɛ no sɛ yɛkɔ primaries ɛnkyɛ yɛbɛyi candidate bi a ɔbɛba biara no, ɔfa mommɛnta n'akyi ne yɛmfa no nkɔ mmerɛ pa ɛbɛba. After the time a yɛyɛ saa campaign no, yɛn nyinaa yɛde yɛn ho gyee mu yɛ campaign anyɛ yie no, 216 me na meyɛ dɛ mebaeɛ. Deɛ ɔpɛ ada kɔtɔkɔ yɛn na borɔ wohwɛ adwuma a mebaeɛ mebɛyɛ saa berɛ no ne MC position a mewɔ yi a, party no ara hu sɛ sɛbi papa ɛyɛ very advantageous sɛ ɛba sɛ party no de wo bi a sɛbi wo track record wɔ soro ɛkɔ election a ɛboa. Nti no yɛmfa me nkɔ bi a obi wɔ hɔnom a n'adwene no ɛnyɛ ɛnyɛ no ɛbɛn no fan wɔ saa biribi ɔnye ndi ɔnye ntum, na mmom no wokɔ mu a na wabɛhu sɛdeɛ ɛyɛ dɛn ɛsiteɛ, the benefit a ɛwɔ mu ne advantage ɛwɔ mu. Nti saa na wobɛkɔ baabi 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 bebree hɔ nom a hwɛ wohwɛ yɛyɛ ha yi bi a MP a wɔfɔ me no a wɔso wɔnkɔ yi a ɛyɛ contest ɛna yɛbie kɔ wo so wɔnkɔ election madamfo paa yi sɛ mayɛ madamfo papapapapapa wonkɔ election. Nti automatically no sɛ wo ne mmienu nipa mmienu wo ne obi na ɛkɔ a wama ɔno no ayɛ sole candidate. Yɛyɛ wie a wo so wokɔ independent abere a waa wonim sɛ ɔman no mmara pɔn no ɛmma kwan ma biribi saa ma once a woyɛ MP no deɛ sɛ woka sɛ wokɔ independent woayi wo afiri mu, woyɛ lawyer. Wokae Dr. Wayoseni, Professor Wayoseni, ɔyɛ MPP ni. Abudu Andani asɛm yi nti na ɔkɔdi NDC gyina election ɛkɔ parliament, ɔte parliament house ɛna ɔsɔre yɛ ɔpagya ne nsa ka sɛ he doesn't belong to where he was. Nti no wapagya ne nsa adwuma no wɔnyɛ bio ɛna ɔmaa ne ɔpake ne nneɛma sɛ ɔmo TV so ɛna ɔkɔ ɔsɛ NDC no a wɔ mu no ɔnsɛ mfata sɛ ɔbɛtena hɔ. Masa hwɛ ɔkasa mu yie. Ɛdeɛ ɛdeɛ kasa na ɔka dabi kasa na ɔka ɛnyɛ wɔn nsa fata sɛ no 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 Alidu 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 no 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 ɛnyɛ no Alidu Alidu twisa twisa. Wɔsɛ mama tunu wɔsɛ he was befitting to be there. That was what he said. Bisi saa kasa na ɛnyɛ kasa papa. Oh, na yɛ kɔkye no wɛ. O ti ase. Ɔno na kaa mɛ mi nkotu de ɔno kaa. Yamma mɛ mɛ yam kaa mi sɛ o. Oh, yamma yam mɛ yɛ sa. Mɛ gas gas. Ɔn ɛma ɔpaki ne nneɛma efi hɔ. Eti sɛ ɛnɛ MP so wɔkɔ independent a, automatically no ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ party no ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɔyɛ deɛ the needful ɛna party no ayɛ. But hwɛ papa ma menka sɛ bi nkyɛw. Baabi a bɛhu sɛ obi akɔgyina independent, mesrɛ mo MPP foɔ ne Ghana foɔ a mopɛ sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔtoa so. Wokɔto aba ma obi sɛ ɔyɛ independent a, sɛbi saa nipa no yɛabɔ no paa. Nyɛ nokorɛ. Paa na yɛabɔ no tutua no. Wabɔ no paa sɛ sɛ. Yɛabɔ no paa sɛbi ɛɛ papa. Paa in terms of what? Independent ɔyɛ NPP ni. Ɔsɛ ɔyɛ NPP ni ɔboa. Yɛbɔ no paa. NPP ni deɛ NPP ni ɛne party deɛ party no. Wɔn sɛ ɔsono no ɛtaa na di a. Ɔno ne kɔ no. Bɔ no saa paa no. Ɔsono no baako. Ɛne fɛ dɛ na ɔmo tumi yɛ. Ɛnneɛma bebree na ɛkɔ so. Mɔno mɛnse nipa bebree a wɔn kɔ nipa na ɛne sɛ Asukwa asukwa guy. Mɛnka asukwa ka ɔsɛ ɔsɛ wa asukwa sɛ mɛnte na. Ɔyɛ former organizer. Ɔyɛ NPP ni. Yes NPP ni. Ɛna ɔkɔ independent. Exactly. Ɛna ɔyɛ NPP ni. Dɛmɛ ka kyɛw no no. Ɔsɛ ɔyɛ NPP ni nkyɛn wa o. Wɔyɛ Ɔsɛ wɔyɛ wɔyɛ NPP ni. Ɔsɛ wɔ wɔ gyae. Ɔyɛ paa. Ɔyɛ NPP ni bia. Ɔsɛ n'ade mi nim no. Ɔnyɛ NPP ni bia. Ɛnɛ NPP ni kɔ independent. Ɔsɛ ɔyɛ NPP ni ɛwɔ ni. Ɔyɛ NPP ni. Mesɛ ɛnyɛ afɔ o. Ɛ baabi a NPP ni bia ɔsɛ ɔte ɔsɛ ɔkɔ independent bia ɔnyɛ NPP ni NPP ni mo bia independent bia ɔsɛ wɔyɛ ni wɔyɛ NPP ni kyɛ. Ɛkyɛ wu wale. Yo mate. Ɛkɔ a mena mena mi bi. Eti no papa saa games wei yɛ ti ho ase. Enti no mɛsrɛ yɛn nuanom nyinaa sɛ obi anfa ngu dasbin na papa meba yɛamoa bɛtena sɛ kyama wontumi na kyama wontumi kyama wontumi ɔno ɔyɛ regional chairman na mmom decision bi a ɛba biara to the region biara na ɛhyɛ ase fi fam ansa aba so hɔ wọ́n ti kyama wontumi ɔkɔ baabi awo ɔ ɛyɛ na wɔntumi kɔ hɔ ɔne na mɛyɛ ne campaign gidigidigidi na papa me maame a ɔte dwom a wose yɛamoa ɛkɔ tu wɔn sɛ wɔn bɛtena keka ɛsɛ maame nka nkyɛn yɛamoa me maame no a ɔte dwom no meka sɛ bi a ne ba Ɛnora na anka ne bɛ kɔ sukuu a ɔkɔgye bosea ansa na ɛbɛtumi akɔ akɔtua school fees. Mm-hmm. Ɛnɛ akwadaa ne kɔ sukuu pa ɔsɛ dɛ ɔsɛ wɔn tee nsuo baayɛ a yɛsi yɛn sɛ nsuo pa 9 months efi kwaku sere ba pɛn so bɛpem ɛnɛ nsi Ghana da ɛnɛ wada sɛ ɛnɛ Ghana yɛn nsa ka bi kanea ne nyinaa baa yɛ yi nnwuma a ɔmanpanyin na nado na nkɔfofa baabi aba ɛna ɛma bɛ no wa mo tie yɛ obiara mpa yɛ wɔn ne ba bɛkyɛn sɛ ɔba bɛkyɛn wa ɛyɛ ɛne adwuma o maame kasa ɛyɛ wɔn asua ɛne adwuma NDC fo deɛ kɔhyɛ ɛbo ase wɔn deɛ kɔsi awowa ɛwɔ IMF sɛ yɛntumi ɛma yɛ kanea deɛ di kan ɛda dun so 5 years deɛ ɛtɔ so mmienu nkwadaa school fees yɛntumi ntua edwuma nkwa ne ni hɔ ɛma mmabunu mpo abɛmbu ɛma my bet ɛna ɛde bɛhyɛ anan mu ɛnɛ ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aba obiara ba kɔ school free nsuo ne ɛsa no kwa ɔkɔ akɔtua school fees nkɔtua bi saa nneɛma wɔ enum nyinaa ɔde aba a wafa saa saa nneɛma wɔ nyinaa fi yɛ so no sɛbi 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 yɛde party card yɛde ama wo eti saa afɔ de bɛto aba bi mu de ama Nana Addo Dankwa Akufo-Addo eti no ɛɛ Jubilee House no ɛnyɛ remedial classes forum na wɔn mekɔ asa bɛbɛ ɔba ɔba yi ɛ afo na kyerɛ no ntoa so yɛyɛ ade pa nti no ɛnim sɛ yɛayɛ ade pa yɛayɛ ade pa eti ɛnim sɛ Ghana fɔ afo na kyerɛ no ntoa eti yɛ election wɔ deɛ ɛyɛ declaration yɛ kɔ di na Nana Addo Dankwa yɛda wa so Nana Nana yɛbɛda wase Ghana fo wɔ nka yɛ maame kɛtɛ no Ghana fo wɔ nka yɛ o ɔmo bɛ tu no bum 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 ɛdi ama Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. T-shirt wa hu bi da NDC no T-shirt ɛnɛ yɛ vice presidential candidate Prof Professor Nana Opoku ɔba Santeman mu ɛnɛ. Okay, all town. Eti mɛsrɛ NDC mɛ nyinaa sɛ baabi biara wo a wobɛte sɛ prof baabi apue masa mo anam nkuma sɛm mo anam nkuma sɛm pie na mo mɛhyia no already. General Mosquito wɔ ha. Okay, good morning, sir. Adwuma General Mosquito yɛ ne Santema mu asese ni ehu ɛdɔm wɔn mu nyinaa kɔ a na ɔnoa mu ɔpɛ mu noa mu. His Excellency President Mahama nso bɛba ɛne abɛdi bɛn na wɔtwe wɔ Santema mu a. Eti wɔyɛ hɛ deɛ wɔte hɔ a wɔyɛ nyina bobuo. Papa, Yɛmpere. 104.5 ɔfa afifa yamoa pɔnkɔ ɔno ɛyɛ former MC ɔgye Juaben municipal ɛna mo te ne kan saa nso so na Honorable Alidu Seidu ɔyɛ MC ɛde ma Sɔkɔre Mampɔn ɔsan nso so ɛyɛ parliamentary candidate ɛde ma Sawase constituency. Mo te ne kan na pay True Vine Hotel sɛ menka nkyɛ sɛ sɛ ɛde ɛbibi yɛfɛ no True Vine outside catering service akyɛ sɛ from 5 packs onwards no, baabi a wobi bɛ deliver to your doorsteps. Wei yɛde ma wo, ɛyɛ free. Sisi mpo deɛ, lunch time start anɔpa 10 a.m. pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ yɛsate lunch de brɛw. Wopɛ chicken shawarma, wopɛ beef shawarma, na ɔme shawarma wɔ hɔ, all season pizza ebi wɔ, both local and continental dishes nyinaa wɔ hɔ a ma menyɛ m'adwuma. Mesrɛ ma menyɛ m'adwuma. Mesrɛ mo, mesrɛ ma menyɛ m'adwuma, ma menyɛ m'adwuma na mempɔn, ma menyɛ m'adwuma na mempɔn, ma menyɛ m'adwuma na mempɔn. 104.5 yɛmmerɛ so sports foɔ no ba ba ma mefa no sɛ kɛsɛ mfa ma Nana Buadi, Nana bi wɔ Bokrom State, ntie nhyira san so so na yɛ Nana Mo and of course